edru Christmas aya na hoboa no ano eden pa wote se monten so na hunu se Christmas ro yesi Christmas ni wo ye ni enuoma enkoye ye ni dwa na so ni pa wo mabɔ dompem ewo kromu achese abusua ebi nko na bi ma no enya asem ketewo ma na ena no adakora ampo no Ghana National Fire Service na ye hu videos ahodo bi a na ene na monten so asa wo mudi nsuo egu omanfo so ewo edwa akese awodo ye wo nkramantamu ne nyina no egina se nipa wo makɔbɔ dompem ewo dwane mu achese obi ye di dwa wo mo nkɔmɔ bi ma ka wo no so so chese wo mu gina mia ahodo no na ano aden pa na ne nyina no ana anam so ama na ebronya no aye dana aye nika na san so aye akono ade aka wo san sa wo hwemu a ekwaba no se no ama wotumi hunu sa no kwa nipa dodo no etu kwan wo mo mbeto bronya ntade bronya mpaboa bronya che ene bronya wege ne ade no wo bia hyase ya wo ni dwan kakra nton kopem nyame adoma wo kyena no de na se adwade no apem a wo manfo no ma hyase se wo no ekɔ wo mu krom na ya kwa wo no so na ya kwa kodi enkomo ade afiri ho yana yamane boni ya watu yankra efiri nkramantamu na opochecheku ekwa kodi nkomo ne yabisa no se aso Christmas yankasa san na kromu esiti asane ya Ghana National Fire Service one mu video beto monten so no anyambia etesa wo kromu ana opo ma joy mejo so mame mo ahefa bote na ogina yi pesi e mi gina eye makola ene ekanshi adantemu ena mi gina yi boy enkomo ye hu se videos ahodo ba ya Christmas yi mu nipa won mo konya asem keto ma yase ka ase kura na onya bi kura na waforo kira wonante enje woni an woni nan a no waka ho na yembi sasa babia wo gina no ewo de no etesa nipa abodompem wo krom na adwade nso kwasai meda sama me ni akonya wo de amane no kwasem ye se o an ebepie mu ewo eye enkran pompuni mantemu an musei na o hwese na nipa bodompem ewo enkran ha ebinumu dija ebinumu tomu bonya niema ne ekwan a edwadie sifa ekoso ewo eye enkran ha musei no kwasem ni maame akono na ese ye pa wo de toto emfihye bi a etwemu ekwa bebe na ekase afi etwemu ni nipa ne ba kom de nanso enne nipa abodompem aba betwehye mu ewo kanshi ene makola ene afensu no enye tudu kromu a wo mu dika mame enika na ese pa wei ekire se afie amanfa yo magin se o mbedi bodi no meni agyadifo ne bidi nkomo e ma ne bisa wo mo se ede ne nam so ene o ba kromu on ba bedi ka se wotina eye 24 mame ye be shanka tete no obi nka se 24 ko ukurom edun di na ye 23 no o di ni gye nyina na so wotina no wa pe politin bag bi di ni niema na gum na se ko ni krom na wakwa kodi eye afi ana bronyan e wo ho me ko agyadifo ni bi wo na me ni o mu di komo emi so mo se ejedi eti sen fitia no pa betie mu sabre yi wotina eye 24 25 eto aso na me mu ani ewura no sen ana ejedi eti patie ma me ye mo akwa ba Sompa 106.5 so eche oso mo mama yan shete na ejedi etie titi na wochi eche mu baba pu sabre yi o ka ejedi wonsem de afabo nya ho a sen ana obeka na che etefo o nyame adom ye de radio asisefia se bronya no eja bedu bronya no so nyame adom do ye ntwa de papa because tikeni ho but she see na 23rd bibia siki enra e na den sa na ba oh so nim say afi de ya afi ana fi to do afi afi emu ye dupa it's not easy to for a year going through the year say bronya abetu obia ni achi ye nyina ye ni achi ye de radio say bibia nkan ye ntwi anya ye who was go we need to be our move from and pabwa ni abetu ni ato abetu so bibia nyame adom bibia ye fine but ye ba ko ahia ye ni say sika ni krom bia saban no o ma sika mra no bia ntumi nto ade na edwa no enkoyi ya panicho ba bronya ni de ye di pa se ka se ye di ayeboa ye di utwa kwanso a obia to nyame adom ye be di dia amo bia the radiance you our mark father
so ye da say e ma me ye brother bi so wa ha ye mi sa no no so edwadie mu eja obi be stress ne ye ko be nyina wo ha kakra wo mu die ben ana mo so so far mu dwadie no mu afa eye mu ha obi mu me pa cho me so me din di Franco Dru na ye da obi bia dwadie no de koso ba kroma okra wani be kan kama because any pan nam krom kama where to ade to won so hwe ade hwe na yen de yen how kese pa na se akwa ese bronye ye ne China fo no ana eche ade ton no no China ni ton ba ko ani enso ya ton ba ko eno ne ye how kese pa ade e wasn't ka China ni ton sack emo obi no no ton no one ana yenso aye yi ni ba ko nso ton ne one tie hu difference e what China ni Ghana ni jeno ne mo ha eno ne ye how ye da say e mo official pa mame fa wie e we ye mame ba ko so wono no ne de wo kire ne dwadie tie no ense tie nya enya pedie nanso kakra obetinya ka edi afa edwadie ekoso e won kra ha mi sei mame ye mo akwa ba so so ye lua wadaru ma ya no epie wonu mama ne ye mo official pa so sen ko me pe ya se da se na ho de wo ko na kwa Mosikane so aba na China fo na abeku komu na wo mo tete yen no na nyame aboa ma yeyi wo mo nyina ati Ghana ha enka ha de yesi me no wo mo ntra because enka mo pie bi ekwa twe mayen e wo etwiti ba bi nkura se na ko ho ma papa nyema na ba so mo pie bi ekwa twe le kwa e be ja China ko na so yesi me no wo mo nyina ati komu ene retail Chinese ne to ade ma wo to ade ma 20 cities obi ko to ba ko ode ma 20 cities me wa to sack na ma me ode ma 20 me dey am tell me shop wa to ena me go China me wu China Ghana ni bia we bia shop e wo China it is so mu hawa yeah how ni China yeah that say ma me aside that no eye esen cars awo so a e choma e ko ba no so no eno so ba be bibie wo ho ebi no susu se ankasa ye bronya dai yemple tie e ma me gba ejom sei lemom ankomutimi nya baabi ti se am ho ko parkia na nkoma na nsaba hom aba bedi omu jade afọ cars ni nyina ka ho bie ana ma traffic achi ma me bibi foforo bie ni won mu mu dia aha ebo esi Adwoa yo no wase se won ya twetwe enkomo abuso wari ayamane boni na opon checheku na yete ne nka na Ghana fo binom so kakra wamo arebaso so no yemo emati fonti Omontoshi nyama ni enuti ni ejina ha nyama no white na Chinese for no mo ha no omo distribute market no ye beto e be kokofa nyama wo ho ni e beto wo shop no mo so ato nyama retail prices wo ho sa no mo de mai sa no mo de ma ponti for bi beto ba ko enti ade ne ejina ha ye be kan ye pese anka they should go to them some be two shop no mo kra sell for one month no mo share mo lesson because you can't do that in their country so what you say enuti all market people we are suffering because of that thing enkosu obi atitina ni shop anu ye nto ade so obi ka say ye to ade pa bronya we die me to me dia ye nto hwe na won say kofu twifa so bebre but ade to ni slow de bibi aboko say wo mo kala na edwa no so de afi we de nyama nheda enye we enko ye papa but eyala because this year no nyama nheda ma say last other years na e be ka say time de na nyama wo kro but say I say because of change of government na abanentin be afiance or move to nyama na bibi aye fine we are hoping say next year by this time everything will be fine nipa na ebusu wo kromu aye kroma ye bitibiti enso dwana nkasa de ye mtosho ye nye me tontoma emetementu machi obi e ma ho sanse ye ntoma ye ti Christmas de ye hunu edwane nye ma ye abusia wai aya Ghana fo binom adwenkyere ana ye kokotie ye no na sa nyame ya domo a Christmas no a efiri wo kyena na de kyena de kro ye die ewo ewiase amansa nyina mu no emu kakra na adwadifo ma no ka no wo mo kyerɛ sɛ ye ntɔ ade kora afie twa mu die no na ye esene ne sanso so na nyame ya domo afoforo ye besimo wo mbasa so aka wo mbaka sɛ ye ntɔ ade kora na afie we die no ye esene afedada no na sɛ dabia no
yɛbɔ nyame soboɔ nanso so edura anadwo a obia edidi medimafo ba santa ne yɛka for dia ma doctor say what the time to yade no so dia ma hwase na ekɔbɛ ekire kwan na medimafo yɛda mo ase a ensada sanse mo ne sompa hyase sa mo to kese no manuama akɔyie pa Sompa FM time Dr. Time da so de was what the time to yade no so dia ma wo sɛ wo sha obosomi abosomi na watwe afe empa ho nti obi a wopa wo obo no mamojabroso kidney emu nsensem afe yade nketenkete ahase yi nani yi ne ho adia woni padua ni mu a hwese obekɔ medimafo aba center nche Christmas yi abusua Christmas bonus wo ho enya asem ketewa ye nka nadaw doctor we wase a woyo enjida ne dan nyina wanamwa na obo watch mienu kire se ne time no wankasa no wo ma ne ntomfom wose kwa akra wo pokua se mayra kumase wo wabu akwa agogo wane government school di enhwani mu 0244 774282 0244774282 na anya dan ya Christmas yi ebusua ye bedidi de aduane ne ye akokɔ nkwan ana nkwa apia wana stew papa bi ana wo beye jollof rice anase bia emuni stew na wanka sa abapopo dia mabusua wo bo hono mu nsoso a kyesefufuo pa de posimuo ane aponkyan kwan eno a no nia ne beye ne nyina mu no wada adwene ho spices a wo de ya ma kyese emu aye da na ya kono ebesa ya nika wo bi ba fie wono na kyese wono akasa hwa aduane ni hwa no a wode ne hwan na kono ne fe no aba bedia ma ho atɔ aye onga spices na onga de won mu mfeli kyerɛ sɛ ginger garlic ni onion ya no makeka bɔ mu de aye onga spices de aba adwama so wɔsɛ ma mensa no boafo no no hyase na ekopa bi ɛtɔ na hyɛ no sɛ Food and Drugs Authority wɔn agye atom sɛ ɛyɛ na Joe's Bread and Pastries nso ɛsɛ yan kan kyerɛ sɛ wɔde hot cake aba ɛyɛ 3 Ghana cedis wɔkyerɛ ɛbɛgye ani ɛbɛkyele nyasɛm ketewa ma kyerɛ nyuma wodoɔ ne nuane ɛbɛbusuo no hot cake ebi ka ho 3 Ghana cedis o also so kopa bi ai Christmas yi ma busua ɛne adɔfo nyina one moon feely woto 3 Ghana cedis ya de hia na omekɔ ne ohyeto wawie kura na wɔse ba bia wɔn yɛ no so yɛ kama sansa Jos de wɔn hyase anya na fridge kyenkyere ne wɔn da so gyinam wo wɔdɔme ha ya commercial bank ne ntwea so a 0256 068832 0256 068832 na yansan ko ne yankon kohwe asane wapon ye ne di nkomo wie ya wo se boyamane sa kyase traffic pa ya asanso abakrom wo no enya asam keto opa akwa babiom me do so mame mo na wo ka bibi e wo back door sa si ano ye hwa traffic asanso abakrom pa ya enya asam keto ma na ye wo sa na asem so wama mo transport ministries ni ade no wama de batu judge so wama de bus se ba anwambia wani atwa bi so sa enenam anade be poche na anam so ma na traffic na basa Sompa FM mame ade ba ko ni se yesi bronya yi amanfo ofa ho ji omani ji kwan papa fo so ji sika bia ni nyina no empo ni nyina no eti eye asankapo so mame how do you imagine obi wo makola ha no mutei na bia okọ eye circular inte sanko betmenya ka edi ne bekwa kochi circle straight no na fre edi na kwako wie e wo ya dabraka ansa no du adabraka wasan so amanfo fi ho edi o mako circle edi sama wo pa se obi kopoku ase a obetnya fo ehyen beye ne wo ho enti enam so ama human traffic so ama no homene so pa because nipa no be che no nyina agbotenko ewa pastor pomo omo ko fa ko enti se we ya babru anase bia we ya mampeni na wa ma ho anya dia ma me ehye ni tina ntunku etan se man tane maba wo mo ho tin ko die wura mu eno aya na mo ncho bia about 4 years an ko mo be hye na eye human traffic ama no me so the titulu en crime man tem bia ye teacher e jadi na se nipa eta bo no ankoma che na ankoma tie bibi ga fa ho ba ye tie nie odu ho no ma wo fa ehyen na o tini na ni na o load na so okona nim kaka no asanso for overload e dia kan ho bia ni nyina no e kan ne ye asankafo na se passengers no omo kata e di tia sa de no na so obi ba tie abanisa wanye
ne sa unsenya ro ko fiente na ma me de chance ko kura ne say sanka ko ba sanko ana ebia ubetina nya hyɛn bi ko kura fa anka no so yɛ sonko ɛhyɛn bi ni krom ye ni ta sanka fo no ko no so mutu no o ma pekia ɛno so akɔ yɛ sɛn bi safo fo enti me ka sɛ mom ne de anamonto pa kyɛ sɛ yɛhwɛ aboa ama sabi ɛyɛ ɛkwan so jojo anasɛ tactical wura man homeless no ɛne sɛ sɛne aban ne ka so de ɔbɛ provide basis aso a manfo de ɔmakɔ no ɛno nso yɛ adeɛ tumi bɛgu ma ɛbɛboa ama traffic no so ɛso atumi ase enti sɛ ya no a akɔkɔbɔ no nsia no hu ne sɛ nipa pii no abɛtumi akɔfie ana possibility sɛ dodoɔ no abanante no ɛyɛ high na me possibility sɛ dodoɔ no abanante no ɛyɛ high ɛsan sɛ sie yɛ a yɛkasɛ no sɛ yɛhwɛ sɛneɛ ɛyɛ nipa ɛwɔ kurom no a maame megye di sɛ yɛde ba sɛn kambɔ bɛfoɔ no ma ɛntumi nsuo nipa no nyina wie ɛna yɛnka ne yɛhu ne sɛ wɔkyena ɛna adwumayɛfoɔ no bebree na no ɛba bɛbreki nti ɛno nso ɛka ho bie ɛna ama ɛyɛ nipa aboa peso obi wɔ no afei na wɔpɔ adwuma ɛwɔ so ɔba bɛdi dwa na afei wɔkɔ ɛna saa anadwofoɔ no nso no ebinom nso ɛdi dwa anadwo da suo yi mu nti obi wɔ no afei na waba no ɔno nso ɔba bɛdi ne dwa nti ɔdi ne dwa wie na afei ɔkɔgyina kwan ho a nea aka naa ne sɛ ɛwɔ sɛ wɔpere kaa nti maame ayɛ ne kɔba ne sɛi no a na ɔmo a ɔmotumi nya so mfasoɔ paa ɛyɛ wɔn a ɔmotwe ɛhyɛn na afei ɔmode ɛyɛ ɔmo mobile phone ana ɛfrɛ ɛhyɛn yi bi no mempɛ sɛ na ɛyɛ agbɛsesa ma obiara nti saa ɔmo a ɔmo use mobile phone ɔmode frɛ card ɛma bɛbɛfa ɔmo no saa nkurɔfoɔ na ɛyɛ kɔba ne saa mo ɔmo ntapɛ nanso ne nyinaa kɛnsoa no price no ɛbɛkɔ soro a ne nyinaa no gyina ɛyɛ traffic a ɛma ne ho ne so ɛwɔ kurom nti sɛnea mekaeɛ no human traffic deɛ na menyi ni sɛ sɛ wokasɛ wofis abɛkɔmpa baabi te sɛ taifa wobɛtumi akɔkɔdu ntɛm human traffic wɔ m ansampo ɛna ɛhyɛn ahoɔ ne rebɛnare nso no ɛno nso ɔmo mu ama traffic no kɔ so ma na foto baako ne sɛ ɛwɔ sɛ obiara tumi hyɛ ne ho so yie ɛsiane sɛ nnipa bɔ so bebree saa a ɛnam so ama akɔmfoɔ nso tumi de ɔmo ho frɛ nnipa no mu nti ma meɛ bia obi gyina wɔkyi na wabɔ bɛkyi womɛda no wɔkyi na sɛ baako nso afa w'anamfoɔ na wapekyew na ɔde aduane ntadeɛ nso anummerɛ sɛi no a yɛwɔ mctd foɔ a wɔmakye ɔmo ho de agu bea bi te sɛ circle na afei ɔmo bɔ dawuro ɛtu amanfoɔ nyinaa ko sɛ obiara hyɛ ne ho so yie bronya dan mu wokuta bag a hyɛ wo bag yie sɔ mu yie wokuta phone nso a sɔ mu yie ɛsiane sɛ sɛ ɛkɔ ne ɛkɔkɔba ne sɛi no a akɔmfoɔ ana ɛkye ɔmo ho de gu mmɔnten so a ɛne ɔmo taa peke amanfoɔ paa ɛno nti ɛno nso ɛyɛ adeɛ bi a wɔte ɛbɔ nttd foɔ aba soɔ ɛwɔ anamontu a wɔn nso ɔmo tu na ɔmo hwɛ aboa ehu ne sɛ sɛbi kuro bɛ mu yɛ bɛgye kuro na yɛbɛgye kuro na yɛbɛkɔ a yɛbɛba no nipa ho bambɔ ebɛtumi akɔ yie asesere mu bambɔ ebɛtumi akɔ yie na afei nso no ɛyɛ ɛhyɛn nso ɛho bambɔ ebɛtumi akɔ yie nti meka sɛ deɛ esi yɛ a meka sɛ yɛ akɔbɔ no nti ɛma mi so amanfo gusu di dwa ɛwɔ kurom paa ana ebinom nso ɛpaake nneɛma deɛ ebi aba kurom nanso ne nyinaa no wɔn yɛ a akɔnfo nso ebɛtumi apɛkyɛw ɛno nso akɔkɔ yɛ bibi a ɛwɔ hɔ no nti maame ɛfutuo kakra ne so mɛtumi akɔ ɛde ama obi fie a wɔdi dwa ba maame megyae anaasɛ mede me kasa bɛkɔ na awie yɛ koraa no yɛhyɛ egyadie yi paa ɛkɔ so ne nipa a ɛwɔ kurom a maame anka bronya sɛ no wobɛhu maame mpanimfoɔ na sɛ wafa ne ba ka no ho wobɛhu maame papa mpanimfoɔ na wafa ne ba nsɔ ne nsa na bɔde ne kɔ yɛnhu saa sesei ne deɛ mmeranteɛ ne mmabaawa ɛna kɛkɛ ɛdɔɔso paa wɔ kurom a wɔn nyinaa no ɛredi twa obi nim egyadi ko a wɔn gyidi akɔ akɔmɔ ɔmo deɛ nanso afei mehyɛ mu a bronya no ɔbɛkɔ aba mmabunu ne paa nti ɛno ɛnso ɛne kakra mɛtumi aka ɛde afa bronya ho gyadie a ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ mmakɔla ɔpɛnsi ɛne ɛyɛ kudu mpɔtɛm wa no bɛ yo ɔpɔ mayɛ no ase na ɛne yɛ hyɛaseɛ no ngyeɛ na ɛnu sɛ nɔnso mmɔ no na agya ɔyɛ aduru kakra ne abɛfa wae maame ɛno ne saa no ahwɛ yɛ ahompaboa no ɛtoɔ no tumi hi dɛno ne saa ɔnam a na ɔda ne 9900 mmerɛko a wo nso sɛbe wo nan ɛnyɛ wo ya mama ne bɔ yɛda ase abusuawai ayɛ nana ɔpɔ kyekyeku ama ne bɔ
ɛna yɛkɔtie yɛ no yɛmfa seda no bi ma Leicester Complimented wɔde yɛ toothpaste ɛne ne brush aba na wɔn mo firi so ayɛsene nyɛ nnɛ yɛase deɛ yɛbi adwumadie ya na sɛ adwumako ya ɛna wɔn mo yɛ sɛ Sompa deɛ ɛwɔ sɛ wɔn de wɔn bɛbata yɛn na wɔn mo nya mu akatua pa na nokwa abusua mɛsɛ mo sɛ ɛyɛ toothpaste ɛne ne brush wɔn mo ba yɛn so no dondon asa wɔn mo pa nya asɛm ketewa ma baabi wɔn bɛkɔ bia yɛsɛ Sompa yɛ ase no ɛno bi ne yɛ pa atɔ yɛ toothpaste ne brush deɛ hyɛaseɛ korokɔpɛ bi na tɔ wɔn mo mpɛ sɛ wɔn tutɔn wɔn mo tɔn no nkronkro ne nyinaa no yɛ dam yɛ anya asɛm ketewa ma kora sɛ kutu 0501619588 0501 619588 na wona mpanyefo eni enkomo na time haba mes chance ya malaria fever dro wapo so yo ya wotena duane wa wontumi ni wo mu ana so ho kire awuro ni awo na adi ahia time haba mes cha eno no be wate ko pharmaceutical shops awodo haba shop mu wonsa abeka bi 0244 417669 0244 417669 na nyame ya domo a Christmas ye betwa mfonyini RSYD Novigi Studios I wonder what's ye ko wo film production nyina akwana no ho afa pictures awodo obetwa akwana kwotwa no ho chese photo shoot no koye de mu oden de ye kama enye de obawie na wankasa no usunsun gina akire na hwe wo no bia RSYD Novigi Studios de wo mutwa professional pictures ankasa enti wo gina mu a wotim say yes me ana me gina ho emenchi ai me nko ba bia na awo mu akra malam abiase wono mu a abase yes ehonu mo na wo mo ewo bibia ne afro mo e ewo 0574 715 778 0574 715 778 na woni mpanyifo eni enkomo ye gina reso no ya dan ye ho na ye ba ye de kase bonkaye no enso beto aso Afei abusia yetoa hotbite kase ebono so ede amamu Accra Regional Police Intelligence Unit no womadi adwumadie surunku bi ya womo kire se woma hwehwehwemu ase efa krono bobi ekoso ewo Tantra Hill enkra hanom se ibeye na wotwe kakra enie na ne nyina ene se eye December ne da na etoso edu baako ene ye kiremu ese courier rider bi ya wono woye deliveries wonya amane ese omanfo binom a request se yemfa aduane emfree itri bi ewo achimota emfa mra Tantra Hill honum enti sede womo eye no wakwakwaje aduane na free restaurant ho ya wode ato motorbike na chi a wode yakọ wokodua no wose mrantie mienu ebehia ne kwan mu na wombehia na abako kita ade a yetumi di pra nipa ma ne yeye na bako so kita nkrante ene womo ejina no ewo afie nanim ho de nkrante na chi bo abamu ano ne konwa chi kyese wo mbisa na no asem kora ena womo ye ne saade no enu achi no mo ka kyensese wonim no oyese bia wo ne womo ba be preso a ene wanhwe anifun ena na busuafo ebeba befa edi afri ho asa agorankoro na womo de abamu ano womo agene motorbike agene husika ne adwuma waye damu ni nyina edi afri ni nsem na ennensem twofo nhyiamu bi ekoso na Superintendent Juliana Obeng wono eneye panyina woda amansan kitahudia no edema prosifo a ewo enkramantem ha wono na de saa ensemi nchiamu nyina eba ye no wose se ye kase wo mabomode atrake efri se asam no esi ye nyina sanse abrantie no eye courier rider no wo kokko reporto asam no ewo police station eti wo matrake ya no wo makokire saa nipa no a wo mo ye ne saa no motorbike no so wo mo saka wo mo kohu ye kra na kyese wo dia no ewo tudu ho baabi ene wo mo ekoje ye enti nipa mienu na wo mo ye rider ne saa no baako de wo de ne ho akanwura baako nso de ya kye no enkyeremu a wo de baaye enie
The Accra Police Intelligence Unit has arrested a suspect in connection with the robbery of a delivery rider at Tantra Hill here in Accra. On Thursday, the 11th of December 2025, a courier rider operating on the Bulls platform reported that he had received a delivery request from an eatery in Achimota to a location at Tantra Hill. Upon arrival at the delivery point, two men on a motorbike suddenly appeared. One of the suspects wielded a machete and struck the complainant in the back with the blunt of the weapon, threatening to kill him if he resisted. Fearing for his life, the complainant surrendered his motorbike and a Samsung A05 mobile phone. He sustained injuries to his left hand and later reported the incident to the police. Following investigations, personnel from the Accra Regional Intelligence Unit arrested a suspect identified as Akwesi Atanzori. He is 29 years. Ene ya yekuti esesia yi eye Superintendent Juliana Obeng wono ene da mansan kita hudi ano ema prosi adwumaku no ewo enkramantam hase. Na sa adwuma wo mukodi ye nyina no na ye adwuma wono ebosa ne ebe ya enkran hase abonefo mu a AKOSUA no betimi ate afiri ho na ne nyina timi akoyie kama no wo mutiti bi afiri ho no na no nam so amabro nyan yatimi adi ne kama na akoyie pa. Na sa nipa bonefo ya wo mudi sa nyambra nsem wo ma 7 ne taifa mfinfin hai na wono mo ka soup no a eye process adwumako na won kan ha wono mo ye no ho won kire se apart from sa nipa wo ma chi won ni wo mo keka wo nyina bomu a wo mo achi enipa be ye se wo ha ene aduasam ye no 132 na motorbikes ya courier service yi die ni nyina na ka hono bie ene ebra Superintendent Juliana Obeng mia me maame wane nsantwafo obom komo no wenya abotre ekirekire mu nipa wo machi wom cannabis ya wo mo agye motorbikes wo ma agye ene ho nkro ne ba nyina no wo kirekire mu sei. The Accra Regional Police Command has arrested a total of 132 suspects and retrieved various exhibits, including narcotic substances, suspected stolen items, and motorcycles during a series of special SUV and motor operations conducted across several metropolis as part of sustained efforts to combat crime during this Christmas and beyond. On Thursday, the 18th of December 2025, the police personnel from Kotobabi District under the Nima Division conducted a super near Merciful Hotel Annex, where the operation led to the arrest of 4 suspects, details of which will be shared with you. In a related operation on Sunday, 21st December, personnel of the Railways District Command of the Accra Central Division conducted swoops at identified criminal hideouts within the division that also led to the arrest of 15 persons. Details of suspects will equally be shared with you. Now, where Superintendent Juliana Obeng Warrior Crano and was the no crap on so PM were East Legon and Patam War. Airport Division, one more boy, Juma Pa. Now, something for one so. A Juma one a Quabon, one, Nyasim Kuma, and on so, Emma Motor Traffic Corporation, one more a launch here. Now, one more year, Jumano, December Bosumi, ne Diana Tosu, Edu, Ancono, 19 for no, nay, Fiada. A Juma be a one Quabon, one, Adwoa Palm, as they say. Udi Uramu East Legon be a scafonetiano. Edi Uramu besi airport to mfimfin ho ene ade motorbikes nko a wonom gye ye na ye aduasansi 36 eno achi amanfo bebre ade kakra kan ho a na ne nyina na eboa ema presi adwuma no atimi akonkan nanso wom ye we nyina no enipa wone achi won no wom boaboa won nyina no de won agina mra na no bronya yi won beda da pampranchi. On Friday, the 19th of December, a motor traffic operation was also conducted around East Legon and the Airport Division. The operation aimed at reducing crime and road traffic accidents, which resulted in the arrest of 36 motorbikes, and riders with minor offences were issued with warning letters, while others are being processed for court. There are other operations that were held again within the jurisdiction, and details of all of these will be shared. We Superintendent Juliana Obeng one no near manside kita hodima process adwumakuo no e won kramantamu hase na woko asante mantamu a DCOP Arthur Osei Akoto ono an regional police commander e wo honom na wapanyipa no so ade atudwa ya wo kyeremu sa enai no one mo de hyepi no a anagu akwam
ne sa ne nti no womanfo no da wono na sansa Christmas yi wombe di wombe tumi bia sane be ya nkwanhia nipa bonfo ne wono ma chete se pese womde wo hawa wodo ebre adehye no saade ne nyina da ye betumi eto ase na ebre opanyipe wona nsamtwefo atwetwe enkomo no na ye mare boni kwame wedu ahono mu a watwe bi adebro yisi ye kan ho asom omen police military fire prison all the security services no ya kan ho abom sronko so pese ye som omen Christmas yi mu ene afia ye besimu enti de mo hu ne no ye nkabo mu adwuma ene adwumaden a ye pese ye ma omen se ye bomodin se woni sambi a ekoko so wo mantemu no ye betu ni nyina ase enti ye nyina kan ho abom awun se ye ka se nkabo mu e ma hoden enti sanka bomunu na ye kire ho bibi kakra ena nopen ye gidi se e be cut down to everybody unse empanyimfo na de hu nka bomunu sronko but recent past no e ya yetete se ye nkola ni bi menteme ho ase e ba o montem ti ho afutuo na me de ma o mo se o mbe ka o mo ho abom se ne empanyimfo na ka o mo ho abom no e bi se ye ka ye hu bomu a ana ye mu yedu ye betimi asom o ma no kwampa so afenso na mesra mo se o mo be som timamufuo no e wo obuo kwanso eno ye madin hia de kese pa Abusiana tenenka ya DCOP Arthur Osai akoto asantewantemo enodini dwuma Mampanyi abedi achire Professor Jane Nana Opoku Agyeman ene ono so ede ne bronya ensem atu edwa ede ama omanfo nyina na wo kyerese sede bronya no ejina ho ede ma niema huduo pi ne dikan eye nidaso asumdwie odo ne kese pa ewo mu eno no enafe ehumobro na wosese wo man no saa brei ene sese yetena se ne yedwendwen na yehye ekwan a yenso yebesifa ada ye ho adine ye niema ebetimi ede fasode abre o man enti enyese ye gie free aban ho nko an emum no yanso de yebesa yebetimi aya ebetimi di mpuntuo abre yatetena mu no eno so esese bronya brei mu no yedwendwen saa niema no nyina eho Saran so no de ato aban mu empenimfo wo mu kitakita dibre ahodo se wo mo so emfa saa kwankoro no a eso wo mu a wo mu ni bie bronya yi wo mo kodan bi emfa emma wo mo sade sompa ye de sompa kyede de ebre etiefo nyina ne tutu ene enyanka no wose saa pepepe na sese wo bia eye se obi eben wo bu honom a ene ebronya nkokɔ ne emmoa kese party akese nuane obenu nyina wono nko a wone nabusua no wo mo hyedem no wo madi no wo mada wa bro obi wo ho so oben ne pa wonim se esumesi ana wo benten de obedi kura da krokra no ya na edin wo se bronya breme no na Kristo babeye ye no enti omafo nyina so enti we ya so pem na wo mo nye ne sa pepepe wo si ha tia Ghana fo nyina pi na wo ma omafo nyina so afishiapa na wo wie ye pe ana ono ani wura ya wodi na chie aya mampani John Dramani Mahama wono so wagina simpie ni apaso wono so asem bi wonano na moma nenka wabeka na wo ka de afa sompa so sanse da ya wata ka say for God and country sompa no eno anu wetie na ene se wose na anu wonenam wa no wote se manfo se ye fra ba bi chain home residential estate wono mampani ne de ya no se ebo mi nana wono sampatam wo kra no wabeti afa ho a na wo kwachia obi wo ho keke ni se na anu ada nrampo a ena wonom ye ne ye friend say Carlos Night TB ena wokọ ho na wokọ ye na manfo se mampani akodu e na jesu ono a ne estate a wode ne sika ahyemuo ato blog every anim ho kwesi a kire ho nyina no ena wo hye da akwa ye Carlos Night ade ama ade hye won potam no so mama minti sa de we free water me mini estate ba kumpo ena makonya ne etoato aso afa sa chain home residential estate wo no so wobekro ho a ebia ne se nura wo mo ye Carlos Night wo mo to nsa frɛ ne se wo mra na wono nso mfa dani monyam emeta adwumadi na chi na emom se wono mampani wo koye estate e wo man Ghana mu ha baabi ana amonani mpo baabi a no wonye bida afa wo wie kra no wo che so ho no kra mpo no eye ankra bi ne de wo nyu ono mampani ankra bi dia ya ono kra no eye for rental purposes what the high ne what the high agine sika na wasan tua eto e de am wo man no eno asa keke na wo wie kra no se ne we di won fa we ntwa to akitu bi na nya te sa agro se mo se ne de ade a ene wo bia wo tua sika se wo tua sika de mama mpani ana se wo tua sika se wo kwa koto dan wo bia no won fa mro no mampani direct na fe wo hunu so no mampani ena sa estate ni wo no ana se wo no na emom ne ye wo mu benkum ni fa nyina ne se chain home real estate no
enyi wano mampani John Dramani Mahama ne dia Yeguswada jina Christmas kasi bomu yatoa ensam na so na soafo a washo magana ya kwantempon ensam so yorumunyafo Joseph Bukari nikpe na wapanyi ana ade ato ahyenkafo nyina anim akire so wabasere Christmas imo mepentama kwa aba no ayana hadwen afei obibi adanhwa so obedi emra ya ewoya kwantempon awodo so sane ebeya enkonkofa nkwanhia bia emfamra yadehye nom wasedu Christmas se yana anokwasem ahyenkafo won mu jaba na no so nkyere se bia otwehia ne biara kohwie nkrofo tugu anase kono monsa nefa besi akire no obi ka bia so akeka bia akire no waza sa no yoma no de anya de a won betena sa ye hwehan ene ewuni a task force a won mate wo magumuo ensa be so mu osa kwan no so no emra ene obedi. We can do something and we will do something. It has to start with us, the discipline that we have to attach to our daily activities. If you are a driver having a vehicle that is not strong enough to speed at a certain rate and create space, you use the outer lane. If you are a trotro driver, you go and park at the middle of the road to pick passengers. Definitely you create some delays. And we as a people will have to begin to look at the re-engineering of our roads. Most of these roads have been in existence for God knows when. And it is time that we re-engineer them. And like I said, we can do. Natural sir, no, anyuma da ni rano anesano. Where you saw for your show me ya kwantempon so. Yera Joseph Bukari nikpe. Asweye hye ensase ene emu nepa eso ene wom de ato dwase sisi ade bibia ye krado enche wom a wom etu efomagudie mining companies akese last scale fo no aha dodo no a ye beji wom tumi krata e de afiri wom samsanse enhyehye enkrata kwan so ene ne aban no ne wom akonyina dodo no a wom eni so enu ansa adwuma no wom ye ne saa kwa na wose wom asisa agina ye se de beya ebetimi den sachire sonkon abre asoye no na se de abribia ne ye bo akire o na enipa binom eye sabede ensem fata galamse ne ho nkoro ne ba nyina no etuo ebetimi etwa na osoafo ya woda asoye na no owura Emmanuel Amakofibu a ya wosan eye elembele mrashe bedwani no de atu dwase committee no kura se ye kasai woman list companies be ye duonum 50 ya womo da red list so enche se womo ye nkratasem ne bibia wi a na ensachire fufuro bi amade a ene na chese ye be withdraw sa licenses ni nyina edi afiri womo ho na enye womo nko na edi sa adwuma yi womo ne Environmental Protection Agency Authority kra EPA adwumakuo no afei Water Resources Commission womo nyina aka bomu ena womo edi sa adwuma no na wose we nyina no kan hyehyɛ ahodo mu di gu akwam se de be ya mining sector ho no ankasa no wombe prapra mu womo yi se besan kwasefo no nyina edi afiri mu na aban no adwuma ne anisade hu na wode asi nani so se wombe ma so ye hwa ya akono na ehwa ye de na efuma gudie die wasi aban no womu entia ne mom no emra ne nhyehyɛ da ho enti se wo ye company bi ne amount to me krata se fa ye adwuma na akire wo fa de aban na ka no achi na wo kokoye de wo pede a na ekame akwese wankasa no wonye krado se adwuma no beye enti wo mo ma ye krado no ye beje license no ne de ama wo mo na wo mo a se bia gro wo mani so no ya park wo mo kura asi baabi wo se wei ena so ye no de asi wo mani so na ansa na wei ne kura ba betom no na wo madika gibe 278 eye small scale for ne dia ya withdraw B licenses ni ade no so saa breaches kuro ya eti wo mu free small scale ho na sesi ano wo mu tie si large scale fo ni mu se de be ya mining sector no so nidie ebetimi abamu ene ye free ho a yankọ court wo enche na enche court no district magistrate court won mo kwa asetena eno no ewa atoye na tifi mantamu ho won ko ye no abrantie bi akwedi nsansama ewo ho ye frɛ no Saiba Yusuf 37 years na what say we notorious thief eba no kro no pa de ampatam ho akoda na ya de ene say wono efiafie mu kro no ene wo bo wa yesa mani kromfo uja wa de ato nchen say na utwa wani kro ahema ba we no ba ho so na ni ho eno no ye ho adwuma pa na woni nam de bi so emfinfin ho ena akuani bi aja wanya mfinhia no aduosia ena 64 years ni na ponchi bi a woye ne nkakra ja wonim senka afie eno ana bi anko beton no na nkaja won na busuafo ade atwa manum spedede bronya yinti abantie ye fe ne se Saiba Yusuf yi
wona nam ntantano nam tantano wo hu ya ne se wa chi aboa no wa chi na aya bia na ade bi na aso ne na wo sane ama no wo hu no de na dwane na aboa no wo che se wo ton no anka wanya kura we di onipa na bu ne kura no kanya ene sika 1005 che se titi sika no 15 million ena nko obenya eno na nam so e ma branch wo kogina piempani anim na piempani a wo kogina na anim no eye Lawrence buano boy wo gina na anim a ona na kasa no se miura no kura pa ne se medifo ade na de maye na nti mo fa nche me eno ena court ne se wan se court ne bre na wagine mfom so watum ntantam nti no eye wono de wontua 1200 Ghana cedis so akwa akobokro no na se wanya de a abosome maako enkono won koda da bampunachi na wofiri mu fia wode no ayesua de se wo hu se obi aponche sebe obi akokọ na mpo atwa na se bia wo pedua e de akyekere ma nimpo a won kọ ne nchen na awoto magistrate court no akwasetena ya wono ahye senya breku abrafo ehene na ekosi Jan opanyipayi ane onfa ne huni pa sanse entansa ne kwadu ani pa binom de bono no afa na nhwemu no adadi se enye ono ne ho esan na ne nyina no aya fempim yenu du nwotwe 2018 epobosom da to so enum arewosam bia esiye ewe ewutu hono monam so ama wohene a na wote akonya so na na kofi ahyiawo opanyipayi nipa binom kwache no ya wonom hye no dworobe ebe ya arewosam ahono monam so ama abrafo no nyina hene na ekosi Jan ene nipa miensa bi oka won ho no eno abambofo ba befa wo mu a na wosusuo se enam wonom nsa so anam na kwakoba nsa asem wodi kwato akwani aba ma adehye yi wonom adam remand ya afei na kwato atumi abua ya wonom atro se owura no afei de sa ne hu so sabrobe anam so ama ebra wonom ayi no no wone yama no boni kwaku adema atwetwe nkomo ama wakire mu se kwato no krampo ahye se nipa binimu a womoda sa asem de to no so ema wokokoda mu wa bra na entesa no ene wo mpata no na afei ne ho entumi emfi ebra na wone yama no boni kwaku adema edi nkomo no muma yentibi meba pe emoja nkwapu guminsa yesa ni meko kaswa se ya achimi den maye yesma akokumi nipa ntariche Friday no ayenye ba court elmani ye after the following week eba court no ko jan ye menti ase ntenye kotumu 2 months o guarantee e bill eba after that to court nsem ono egusu ye court afeko na fa na yegbu asam se ye dibim aspe ye ka to ye so no enye no kwante ye nko ye bebe the time ye bill ye bebe fie no meje mede anu amon me bom pai se e ho a woda asam to me so e wo mu se minim hu bia medu fie na otwekwa ma me mi fi mu nko na nimu a ye da to me so ono yele a ye fa yele enkom no nka no kwe no na ye mfra metamfufu ntwa kuro no na amamre bia won baba be ye na enwachi no ana wadada omanfo no sesa wamu asam ne koba ne sa no wamu anya ne mu na mu koso a kura wo mu die mu wada won nyina maseda won masede mu obasere sa ensam bia da ya Ghana fo binom chechede fa ne ho ya na ayatrosem no obiatia omontungu tebe say e di fufoni dwama me de midua baako esha baako ne bedo mo ni na ase me ko sense mo ko ye bi the same to wo mo me ko kuma ase so ko ye bi the same to wo mo nti nda due aba say me sister me bra na edi kan wi ye me bra ye ka me bra no ye say emra me pa me chew na ka mo ne da asem to me so nsa oni musu me nya hwe ye mfa metam fufu ye mfa me twa kuro na ye say sa de to sa no on ye nde wa yo cho be wonwu me bra ni wi ye me ye so sa onso ebusuafo e call Togo omo ba mo say e da chopa o se mfa metam fufu o se fufu amba na so ofi mo ni me sister so ye be ka me sister me sister won sa no me call mienu afi me ntima asra ni biem bia bia e kwa bia say ende what to say me ni ma san won hwe sa so na ebusua so abefu metam fufu enti me ma Ghana fu nyina so te say me don ma say me ndi mu papa ni wo no me ni mo hwe Awusua wai aye abrafo nyina hene ya no wo awutu breku ane ye tene nka no na ekosi Jan na mane ye ene na mane hunu ko hu ye ewo court no na wo chichimu Sompa 106.5 FM Accra so eni hotbite kase boni da so ye kenkan edemamo wo ensemfo from no empenifu a wo moda konfo anoche abaya sabia ano wa santemantemu en wo mode atu just hill konfo anoche project sa adwumadie no san company fo betimi aye ntentem awie ni manimu ya de ama wo mo a anke betimi aboa pa ama nipa ebo peso ewo ayasabia ho no eso etimi ate na adwumayefo nso wo ho ahenha wo mo kakra
na ayasabia no de beye emfihia adurunum ne akire nie ene mantam no emu ene miame yahodo abimbe nyina no we ferras akese nyina konfo anoche na ekọ na ya na ya reho ya asefim yie pa se OPD honom kra wo mo echese nka ensese nipa ebro ebi 1005 kura da kroba ho na ene wo mutime jejejeje a na nipa no kura ebufa so na saa hiu konfo anoche project no edwumadie sunku bi asante wura otumfo se tutu otoso mienu wono kura na di project na nim dendendi a wo mo hwe animu se wo mbetime nya sika botene beye $10 million na wo mde aye ensachire ni nsiesie ewa ayasabia osanse efiri se yesi ayasabia na esi wa bepem sa breyi wo mo hyedanye innovation kese bia wo honom enipa no so do a na edo so da bia kesi se ba nso no ano ayeden enti sa sika no wo mo hwe anim se wo betime di awie sa project no sanse adwumayefo no wo mo kọ adwuma enipa abusu nti time esese nipa ne pon kofie kra no kọ home no wo nkofie sanse ayarefo no sabe wo mabusu se tam na chief executive officer penyinipa woda ya sabia na no Dr. Pakwesi Beidu wo mo edi dwumadie sunku bi ehhye so 70th anniversary celebration ya wo mo kopa ho entoma ene dadue yi sa dwumadie no ase ene wode adesredie yi ato aban anim. The resilience of this hospital over the years has simply been out of this world. In spite of the huge growth in the population of its catchment area, the country has not done enough to expand and upgrade its facilities. And you can see for yourselves. The support that the hospital needs to meet the growing demand of its specialist services has been historically inadequate. To make matters worse, peripheral facilities that should have been expanded and upgraded to take some of the pressure off our hospital, as has happened in Greater Accra, which has comparative population size, as Ashanti region, has not happened. Eni ya yikotie sesie yi eye penyinipa woda konfo anoche abanya sabia no ano Dr. Pakwesi Beidu. Na yengura mu amanyose mu kakra sa wonim se mpipifo nyame ya adom a aka na awatwe amayesi afefro yi mu yi si yenyasi afefro mu pe ne da bosumi edi kan no ne da etwa to pepepe no na wone ko mabato so no makwa yi pani a wode franka no be mano na ja wakita ne se ni bona fide property na wode anante Ghana ne wiase amansa nyina na bre no so 2028 na ye kwa abato so a watimi ni Ghana fo akasa to Ghana fo aso mu a wade Ghana edi asesa nipa kronsa na afi wa hotiri tumi no edi dwuma na nipa no mu a epre no ba ko ka ho bie eye engineer kwabena je Japan wona na kasa wa kire se wo hwe ne MPP ya wo mu ya wo mu nyina pri ya asumje di asumje ba kokora ni mu wasi wo mu no wo mu ya se ayi kwaye mu nua no o wa abontene a na hunu ne se bom ba ko na nsu wura ma hu se dua bia si ne yesi obi ani wa na hompo eka na nyonko enu nti wo bia kasa wode me wanka yen anka yen no de na jese nko waka de ma MPP fo nyina na nso waka waseme waka oseme na we nyina no wane nsantwafo abonko no chese wo hu na saade we ye kwaso no enya kura so ma chechire we be kwaso e na afei wonom sa amanyokuo no saade we eni wo moja bu eno nti wono se wo pre no be kura frank ade ma MPP amanyokuo no sa amanyokuo ni mu mpani atu ahene ne yesi ahene hu ne mabo no mo de tumi ne hya ne nsa oh wonder your money britia bi wo be ka amanyokuo no the rank and file efi atifi besi anafo obi a wa amanyokuo no bia obeka mabom ama perepere ye ene ba ko ye atimi ya adwuma wa amanyokuo no mini edidi atemo a occasion side intimi the party for na mesre omse aba no ye beto no 31st tumi no omsem no ena aba on beto no ensusuaso no omo abi hu sunsuaso no enti me afutu na metu we want a harmonized party me makasa am the most viable option because I believe from my role in the party me ne Adwoa na ye adwuma me ne Kofo aye adwuma me ne Akofo ado aye adwuma many baumi aye adwuma so ubisa no ena obetimi aka party no abom and especially now that we need a unified party to be able to put up a strong election in 2028. We aye engineer kwabena Agyeiwaa Japan wo pre se NPP mu no wo mo hwe no nto abama no na wo bekura franka ema wo wono ne nsem ne yetiye wo kwa kumasi abato aye no awa santemantemu anya asem keto ma womanfo ya wom soso ekumamua
na waton wo ho no mo ne wo mo tonton bi wo ho no abusua wo mo kasa pa wo mo kire se ene Christmas inti wo mo tete nneoma so se hwi na so dwade ne ma anam so amadane da nyina sa wo mo boka ne mponchin wo mo akwakofa na de ma de abeguo na so wan na eba beto obi hu kura asese bio enwansa na egugu ho sa nneoma no nyina akwakoy wo hawo kase de ama wo mo ahwe ya Christmas ni twamu a wo mbeboka pa na Ashanti Regional Chief Butcher Yora Ibrahim Wahab Tikuma wano anani amane boni ba wabedu ebon komo etrose no kwasem ene se wan mo sere sa this Christmas no de wan mo ton na ntwie kura ne mponche de ade a na wan mo ton 20,000 Ghana cedis ne wan match so e de aba 15,000 Ghana cedis na so tofo kura no wan mo nyabi obia ne de AKOSUA my Moses here fire sikat nti last year and this year they to talk enye ye kura because of CD no agina the CD no gina safer to CD issue no akọ from kanina na e change safer no from 1 million safer to 18,500 the change safer no currently I mean kasa is about 10,500 to 1 million safer over 8,000 CDs reduction na ya nti ama mboano ewo from epa mboano bono aba very mboano especially na ntwibo ayede be aba from Adwoa Emma Adwuma no ekoyi nti currently I mean ukasa ye no problem in terms of mboano ba na eno achi no wamana so wa anomode afutuo asanso to aso asrese wo hwemo pa no a ene wo momoton na ntwie mponche nwan ne ade no wo mo boa magana no wankasa koyie titiru ene Christmas Easter ana fei yenuane mosami fo no FM sunti aban no ya wontwa na ni fama hwe wo na Ghana fo so hunu sabra wo mo bre no Ghana ye yuntia abusuafo ye to akase ebo so ede amamo na kontihima yo wotwifu traditional area wono kroya ene ye twifu enyina se womo ehima na wode atudwana na abena mo anima wotoso miensa we kra de eyadesrede en wode eto aban no anim se sankebetimi a technical schools ahodo ene TVET ntete no womo mbiebie na womo sisi institutions ahodo a santete no nko a en womo ede bema omanfo wo se eno no betimi aya na mo bi ebeboa na te nipa womo awie school womo nya adwuma nye e wo man no ateso kra na namu anima wotoso miensa ede atudwa se sesi ase de awiase na dru ne dane ho ananso wadane bi kakra wo hunu se school dan ma de sua da bia de ye chugu ye triwo ne ye po no eyade bi a enye ennonko a ene beboa wo man no enkan kwo wode nsem wo nyina etudwa wabra speech and prize giving day bi ekoso ewo emfimfim mantamu ena wode sa ensemi etomane ye abani say ye panicha oma nani nko technical schools no boa ama ho kire akofom because technical school no abafra ni roma onwie no ho kransa aduma enti ye nya sa akwanya we ye besra aban say ye panicha na da roma ye kra ni name oma nani nko technical schools because obi aya oso opa ye aduma ye eni ya yikotie sesie yi eye kontihima yo wotwifo traditional area na amuanima ya wotoso miensa enu achi mensi kwankyerefo ya woda humasua ano ewotwifo atemokwa empotem ho owura yere Augustine Sompa wono so edito awofo anim se wommoa aban na nsemu STEM ni TVET education aban no ede aba no womunsom na eno ene betimi aboa when you say Ghana, you are going college. The one who and then you are buying some teacher for almost in the sense I buy and then you have to for man and you have to all the TVET education they do and the STEM education they do. But now we are for the form we support to buy it for the way we would say it's Kakasi and the said they are buying all year. Our photos for near some of Ukraine. Then your officer Dumankwana a year Duma. Eni ya ekotie sesie yi eye twifo atemokwa district director ya woda humasua ano owura yere Augustine atakora na maniboyi yense ntwoni erikanan ene de bai aba ne se ya ye humasua no
woni sua ade baako a wo mota kire pa Ghana amamra no constitution no na no na mpani ate committee se wo mo nhwe na wo na na ne mani kakra na ye no constitutional review committee no na afi wo mo nye Ghana fo adwen kire emfa nsem ni bi ho san se ebinum wo ha wo mo kire se 1992 constitution ni se ye nya si afefro no mu pe ni ye ka ni na wo nya be se mfinhia no aduasa enan wa bere pa ya twetwe na che enu nti binum wo ha e se ye mu nsakremu ba ko bi a empanifo ada eya adwumade ya no pani pa eya professor Kwasi Prempe wode tu dwa ya nura efri nura na ebesi na no de amanfo tutu no srani abasa pa ene se eya na abato komisa na adwumade a wodie titiri pa ne Ghana ha sei no bonse aban bi aba woni abato komisa wasem aban bi aba woni abato komisa wasem nanso constitutional review committee no kire se so mo hwe nanka te sa abato komisa ene deputies no na be de akirefo no ye hwe nanka ya mse special Kwasi Peter de yi ya manu mfie du abato komisa tena ho ya wadwuma obi antimi nka be nkum nka nifa na wo bo na adwuma saa woni ne deputies anasa na musifo no nyina no ene na kiri mafo no na wo nyina ye mo adwuma mfie du wo mo tete ho anu won tete ho emfie du ne so a obi ankofie wo mo kwa he se ayi sabi aprapra adwuma sa ya aban adwuma kura na ma ye mfa obi abio esan se wa so mo man ni mfie du wa anase wa kwakwatena bato komisa ho no emfie du no wo wi a ba bi e friend se o man na adwuma biem no de kama ye mfa won bio kura na bra professor Kwasi Prempe woni so mpaka se e bon komo no wonya abotre pa nya adaje fa akonya dwodwo ho en wotena se e chechense mu sei Pandora's box, so to speak, became clear that it had a lot of moving parts, a lot of different implications, because once you do it, then many other secondary questions arise. So we thought it needed to be done in a more systematic, orderly. This committee has done is provide something of a roadmap, but then somehow leave the details to the devolution commission with some principles to really roll it out. Because partly we think just starting with 261 elections across the country for districts, some of which are too atomistic, too small to even be viable, may not be the best way to start it. So we have more or less proposing a rolled out or a phased in kind of devolution where certain districts that meet certain objective benchmarks would begin the process of electing their mayors while others graduate into the process. It's not peculiar to Ghana. Professor Kwasi Prempe, wano ana da CRC Constitutional Review Committee no wada no wo mu chi Ghana ha efiri pona no ede kosi ya ne Burkina ahye so di fa mu akosi Cote d'Ivoire mfinfi won ye tra ko Cote d'Ivoire ha ko Cote d'Ivoire Kumase no ano ho nyina wo mu chi ko ho Agyeiwaa flawo ho nyina won te fa ho be fa mfinfi fam eno mji Ghana fo nyina dwenkire woni wie ye no kakra ho mo bo ne po efa abato komisa ho ne sei ebe ya abato komisa woni na be de akirefo nyina no sei omo ye dukura no a wobi ayemo bia mfie du wonya akwatena ho a aban beba aban beko na wo ye nadwuma simple and short wonya wie mfie du na maye ma na aban adwuma bia anye bio we ye nsusuye akasa mpani beji atum na yetimi akoye nimpa AKOSUA yagusuada agina aya Constitutional Review Committee ya ene wom the report akwa Ghana mampanyi Roger Dramani Mahama na wanam so ayi adwuma na ya ka say NPP amanyoko no anso adiaba ya wochrom se wonmo so apawo abajoku a wom so ba batena se nanie sa report no a abajoku no machira Constitutional Review Committee for akwoda na chire adema Ghana mampanyi no wom so ahwemu afiri na hyase akwa akopem na wiye na worma ahwemu adom sukwa hunu se aso report no wankasa no edimu esafata ewose ye gitum ewose ye denhyehyɛ no ye adwuma anemu nsɛm atesɛyi sansa ye kasɛyi enioma pinu ana committee no ade atodwa ye bi kurampo ye asɛmampanyini kurampo ne terms awodo ye awodie no ye mfie nan no anka ye ntum fanko mfie nom sɛ ne bɛya mampanyini bi abetena konya so obetumi anya ahosɛpani ahokeka na waye n'adwuma ama na ye yie afen so kurampo ro mo se attorney general ne tumi die kita no no enkiyampo ne fa kakra emfama ethics commission na wormo so nhwɛ enya adwuma wasasa ne yoma no nyina no ayade a womo NPP amanyoko no won matana se adwene ho pa na national organizer adema amanyoko no ayora Henry Nana Boache enne won Facebook wall ene opanyi kese kwotwotwoto ya
watch us say wɔn so de ɔmo agim sɛ kaagikaagi Sompa FM ɛnya aban no nko a na ɛnya sanse Ghana no ba ha woyi NPP amanyɔkuo firi wa NDC na ɛwɔ hɔ woyi NDC anasa de aka toatoa so ne saa ne nti sɛ kɔba no sɛ NDC aban ate akonya so na wɔn makwakwa apaw abadwokuo amoma yɛ nhwehwɛmu de aba na committee no ad recommendations aka ho a ɛwɔ sɛ wɔn so party kɛseɛ baako a ɛwɔ ɔma yi mu a ɛno yɛ NPP amanyɔkuo no wɔn so tena sɛ pa wɔn mo abadwokuo no mo tena sɛ dom sukɔ ansa na asɛm no ankasa wɔn bɛgye atom a wɔn mo agye atom anam so ama ɛnɛ yi mpanyinfoɔ atwere mu sɛ wohwɛ mo paa no a committee no a wɔn mo apaw no mmara hyɛbadwani a wɔn wɔkɔ mmara hyɛbadwafi a Constitutional and Legal Affairs Committee watano yɛwura kwame anyimadu antwi wɔno na baba yɛ kyekene ni na wada no na afei wahwɛ amantotua nyina akɔyie ɛwɔ NPP amanyɔko no wɔn mo hyehyɛ a wɔn ade egu akwan mu afei yɛwura Frank Davis wɔno so ɛka ho wɔno yɛ kyekene ni dema NPP amanyɔko nyo Constitutional and Legal Committee wɔn mo nyina ɛna baba kan bomuo na wɔn matena sɛ ɛso adwene arasɛ anyambia yɛbɛgye atum anasa yɛnyintum woyi enokrampo efiri wɔn mu a na sɛ empanyimfo bi atesa yewura Hassan Tampuli wɔno ayemrasɛ bedwani afenso so krampo no yewura obi amu a ɛka ho nana Agyeiwaa fo awua yewura Obrempong enkroma ene yewura garini mako ne empanyimfo twotwo wura yesuo sɛ wɔn nyina emu oduo ɛna wɔn ba bɛka committee no ho na wie kyerɛ nsɛm a abadwokuo na wɔn de report akɔkɔma mampanyin ne kaayɛ no wɔn so ahwɛ sɛ aso ɔbɛgye atomu ana na ansana yɛde ne aka bɛto aso de ama no yɛnkɔ contractorfoɔ nkyɛn kakra na yɛnkɔbɔ wɔn nkɔmɔ ɛna no ada ɛna Ghana Statistical Service wɔn de nkrataa bi ba amɔntene no wɔn kyerɛ sɛ yɛsi dan anaasɛ bi a yɛyɛ akwan ɛnneɛma a yɛde yɛ adansie ho nneɛma a no wobɛnya bi kura atɔ na nakɔgye si company limited na so yɛyɛ no sɛ ne boɔ na ba fam kakra kama wɔkyerɛ sɛ saa construction industry hɔ no nneɛma a wɔn de yɛ adwuma no nyinaa no kane na ne boɔ no wɔ soro paa wohwɛ hɔ mo nkyekyɛmu no a empo October busumi yɛ emu ɛwɔ afie mu no ɛna na wohwɛ a na ɛwɔ soro te sɛ hɔ mo nkyekyɛmu no ɛnso akyiri pɔ nwɔtwe na nso asat busumi a yɛtwa mu yɛ nɛ yɛde ba bɛwura foforo mu November yi ɛtimi aba fam aba bɛduru hɔ mo nkyekyɛmu no enum akyiri pɔ nkron 5.9% ya sese egusua ekofom eno kyerɛ sɛ nokura pa enema nyina ekoyie e de ama construction industry no eno nti pani a ono ene amansan ebo enkomo anaso one acting deputy government statistician eye Umar Sedu wono na wone sompaka se ebo nkomo no ho kyerɛ sɛ nokura ne yame anim ni sɛ yɛhwɛ sɛ ne nneɛma ɛkɔ ɛwɔ man Ghana mu a nneɛma deda na akwa mu paa afei wɔn mu esi adan contractorfoɔ a ɛyɛ kwan wɔn mu ɛyɛ adwumaden wɔ Ghana ha sɛ nu a wɔn nyinaa wɔ contractorfoɔ no ensɛm no ade a wɔn nya relief paa wɔn nya homie bi ɛhome ɛno nti saa bere wɔ adwumadie bi a wotumi di dwumadie bi a wotumi di akwa o man so ne akwa akodi enkomo na ade afiri hɔ ne national organizer de ma NPP amanyɔko no yɛwura Henry Nana Boakye ɛkɔ akɔkasa wɔbanye kasa mu official pa o ani ma me so na NPP amanyɔko no ho yɛ de Fidiam Pondaroma nyame ade ache aseda enkanyame wadaroma ya fra wana ya bo opunu manumre yi ya bɔkɔ official pansam ane ya gye na afei ya hunu sɛ constitutional review committee na no one reporter wɔm no kɔma mampanyin no yate sɛ monso ɛyɛ NPP amanyɔkuo yɛ no amanyɔkuo kɛse baako a ɛwɔ ma Ghana mu no mapa joint committee a wɔm ba bɛhwɛ na saa final proposals na wɔm no kɔma mampanyin no matena se adom sukɔ yie wadaroma ɛtesa na no mu hyehyɛ yankasa no tesa yi ahema no obusa sabe pɛpɛ ne tia na no ɔmampani yɛsɔe na ɔyɛ president no ade baako a ɔkakyɛ yɛ misɛ bosomi nsia akyi nie ɛyɛ committee a ɔpaw no sɛ ɔmonhwɛ no mo review constitution ɛnura ne ɛte sɛ ɔmo de ɔma no gye sɛm nyinaa no dan ɛyɛ ɔmampani ɛberɛ a yɛyɛ te saa committee no yɛ nso no ɛyɛ praku ɛyɛ mmarahyɛbadwam yɛ MP sɛ wɔ hɔ ɛna party mu nso mpanifo a yɛka bɔ mu nti wokɔ ɛyɛ parliament a constitutional and legal affairs committee ne ɔyɛ ranking ɔpɔpani a ɔda ɔma no ɛyɛ honorable Kwame Anyimdu ɛna wobɔ party mu nso a ne ɔyɛ constitutional and legal affairs chairman ɛyɛ
lawyer from Davis benefit me no na omo adanoa omo inside mano honorable Obrempong can be honorable James AKOSUA can be honorable Agyeiwaa can be Gary Nimakon. You're a hundred car. Oh. Ujina so maintaining ka. Yɛnhwɛ sɛ yɛbɛsan so anya no ɛwɔ ahoma no so na yɛne no adi enkomo ne nyina no fa ɛnɛ NPP amanyoko no wɔn so committee a wɔn mo atie no ɛna na yɛhwɛ no yɛmfa seda Emma Leicester Company Limited ya wɔde ya toothpaste ɛne brush aba Joe's Bread and Pastries ɛka ho onga medimafo herbal center ɛnso ɛka ho bi time herbal mixture ɛnso ɛde malaria fever ɛdro aba ɛna RSYD Novigi Studios ɛnso sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ kwaba na sɛ wopɛ sɛ otwa picture afi mu a ɛyɛ wɔn mo nkyɛn ɛna wɔ sɛ wokɔ wei ana nnwumako ahodoɔ ya wɔn madoma so yɛsene ya Christmas yi nyame yɛ adoma wɔkyena wɔn ne yɛ ɛde kɔ akogu yɛnsankɔ na yɛne yɛrɛ nkɔdi nkɔmɔ no afei yɛna no ase yɛrɛ Henry. Hello. Kɔsɛ na wɔ line no te kɔ na mente wo nka na wano gu asɛm so a na woka sɛ yɛrɛ Kwame Anyimadu antwi ɛka ho ɛna yɛrɛ Frank Davis nso ɛka committee no a monso mapaw no ho mo ne mpanimfo mi no a ɔmo da no okay mentina netri ba fo wa ɛka ho bi MP for Manchester honorable Obrempong MP for Francia ɛka ho bi honorable Muhammad Abdul Kabir wale MP ɛka ho bi party Abubakar ɛka ho bi lawyer John Dakon Swami nso ɛka ho bi ana opa party nso a Agyeiwaa Gary Nimakon ano director ɛka bi enti wemu ku a ya pious ohwehwe no nso honorable bi a mo aka bi na honorable Agyeiwaa kosa nso ɛka bi yɛsɛ ɔmo hwehwe mu na ɔmo bitu party fo na afi yɛnso yɛmfa ya no asɛm ya mɛsɛ sɛ party baabi a mepere mu nti kama asɛm Sompa FM. Nti yɛpɛsi step ya ɛne na afi yɛde yɛnso position on the proposals no continue. Yɛn ha wo pii na mame misa sɛ ada report na twetwem aso ana na sane wo musi bi presenting wo no mo ne nyi hu nti na mo so ma pa abedwoko yi. Oh Debbie the kukra de bra ilo Muhammad Pau Semu abusua yɛwra Henry na naboache na yɛne no ɛbɔ nkɔmɔ no na nke yɛhwɛ sɛ yɛne ne bɛwie na afei yɛyɛ nya no de a yɛhome somra yɛba yɛbɛtɔ so Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o ado na so nim se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi entina wo see afei na yas total care gel toothpaste and the brush ni de ebukratrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy midimafo pokwase maira Accra midimafo pokwase maira Accra midimafo heba clinic aba Accra anu wontie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro eni sa Accra ne potem yedemu an yedemu ampa de se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Adwoa babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresano
I am more. Oh, Miss Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send be 2 months and 8 years canon. Miss me connection and said down Koye, na a sakakra. She say what Peggy Mama or the bem. Connection, what you are about the crow. Stroke so dear. What found small. Chessa, I did you who any dear Siano. Yari Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, opposite government school. No. And then Krahanso, Obepim, our Pokias in my Yakanso. For a doctor, 0244 774 282. And at 0500 727215. Me Dimba for Herbal Clinic. Woodima for Newa. Obiari hia emwasron kubia ebemani ni ani opepa aye de change onga mama sano boafo FDA Agyeiwaa yin krato yaso sano boafo. Nukure akatuapa no oya diania a wo beje na se wutie sompa mpo no eno nko aye osompa ne bia eno nti ho akatuapa no amanfo asase eje ya no ahye no nso no wadwan ne we Facebook no so ena afa YouTube no Facebook ne ye Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube ne ye Sompa FM Live afa uko Play Store ene App Store nso a eye Sompa online eye akọ download na ho akatuapa no e fa na asan nam ho a won sabeka bie ye de nsem no wura mu ewo amanone wamononi nsemu no yakwa kwagina mu ewo eye Texas me kire America Donald Trump me amofa ne manu mu ho na baabia ye frɛ ho sɛ Galveston ɛhɔ ne yegina yi na adupre bia na wode akwada bia wano wahyehye na wɔmo pentam de na kwa ya asabia emergency na wode ne kwa ya asabia no adupre na sa kwa akonya akwanhia ama me ne woka sɛ akwaya asɛm kɛse pa wo kire sɛ enipa num anu wɔm nyina wɔ adupre num no wɔm nyina wɔm atom amafo mahwere wɔm nkwa ɛwɔ saa akwanhia na si yenum na wɔn kire sɛ ɛyɛ Mexican Navy plane ɛna ɛkɔkɔnya asa akwanhia ni wɔbra na hwɛ weather condition no a ɛkamea yɛ sɛ sɛdeɛ na ano Ghana paade hunufo no a ɛwɔ wiem no wɔn bɛbɔ yɛ kɔkɔse yɛ hwɛ yie na wiem nyɛ no saa na na bi nso wɔ hɔ na wiem na sɛ ɛbɔ asi ya enya asɛm kuma na nso na akoye sɛ emergency nti no na wɔso wɔn yɛ ntantam so ana akɔda wɔn wahyehye na wɔn pɛ nkwa ɛde ama no wɔn yɛ ntantam a na wɔn de ne kwa yɛ asabea ɛno na ma wɔn kɔfa adupre ya adupre nso ankɔ akɔduru na ɛkɔtotɔ yɛn wɔn kyerɛ sɛ flight tracking website a yɛfrɛ no sɛ flight radar ɛno wɔn de hwɛ ya hunu sɛ ɛbra na abɔ awia bɛyɛ sɛ no onum abɔpɔn sima ne baako pɛ ɛna saa akwanhyia yi esi yɛ ɛwɔ Galveston Bay I know our Schools International Airport wa na asem na koya asem kase pa Texas mfimfin ho e na asem isi nanka one de wo call medical mission bia na no se na medical aka no eye Mishu Waimu Foundation wo mo na eye sa adwumadi no na wo de akoda yi eye Mexican nkoda bia wo mo ahyehye na wo de wo akwakopa yarehwe e de ama wo a sa akwanhia yi etimi ba mu na no nso ekoba ye won kire se enipa mienu de no kure wo mo ye ntam a ekonya wo no a wo mo de besise me ne wo kase wo mo te ase ya wamo de wamo edi nkwa kakra wamo kire se sadie ya esi captain anu wada ano sky decker ono ena woni prosifo mienu ana ka ho ene wono ana ka ho nyina no nipa be se enso anu wamo no wamo de sa nipa mienu yi wamo timi hwiriye bra na ade ne ya tofam na wamo hwiri firi mu a ekoya asem kase e ma wamo nanso wɔn de wɔn nya wɔn nkwa didi mu a akwadaa ɛne maame baako ano wɔka ho ɛne mpanifo bia na ɛka ho no wɔn nyinaa ɛhwe wɔn nkwa na akoya awerɛhosɛm paa ɛno nti Mexican Navy Secretariat wɔn de aba kyerɛ sɛ wɔn operation scheme rescue operations no a
wɔn do wɔn yɛ adwuma no animanim yɛ wɔn atabiri wɔn nyinaa de makɔkɔgu sɛ wɔn nkɔhwɛ black box no a ɛhyɛ adupire no mu no na wɔn hwɛ apart from sɛ na wiem wɔyɛ basaa no ɛdeɛ mpaa na nam so ma ɛkɔbaa yɛ a adupire tetɔ yɛ a akɔfa saa akwanhyia wei ɛde aba yɛate no so mpa ha yi ne yɛaka bi akyerɛ wei yɛde yɛne gu so di nsɛm yɛ akyi ne yɛbɛpia firi mu aba biara no yɛde mu nkyerɛ mu bɛma woɔ abusua yɛgyina wei so yɛde nsɛm no ɛsi ansɛm do a yɛde brɛ mu de yɛdi mu akɔti no bi yɛ sɛ asantɛmantɛm aposifoɔ de aba sɛ afei Christmas no ɛbɛyɛ dwodwo enkramantam prosi adwumakuo no nso wɔn ahyenhwɛ ase akyere nipa binom a wɔn ekodi okada rider bi wɔn ekodi ne bɔne ɛwɔ Tantra Hill enkranheya ɛno ɛna prosifo akyerɛ sɛ saa nneɛma a ɔmayɛ nyinaa no ɔmo de boa sɛ ne ɛbɛyɛ nkran ha abɔnefo sam a ɛkɔsoɔ no ɛto betimi atwa ɔsofoɔ yɛ wɔhwɛ wɔn ma Ghana yɛ kwantempɔn nsɛm so aboama ne yɛsɛ trotro drivers no ɔbɛsrɛ sɛ afei Christmas no ayɛ ɔmo nante dwodwo asoyɛ hwɛ ensase ensɛm so de ato dwa sɛ wɔn a mutu ofam agudie na kɛseɛ emu no nnwumakuo bɛyɛ aduro no mu die ɛnkyɛ wɔn bɛgye wɔn mutumi krataa ɛde afiri wɔn nsɛm engineer Kwabena Gye Japan say sɛ MPP fo ohunu mɔbɔ no wɔn de franka no de ama no January 31 a ɛnkabom wɔ ani amanyɔkuo no mu no sɛ wɔso wɔ kra bi kura de ba wɔbɛkra ba ama nkabom ayɛ adwuma wɔ MPP mu abusua wɔso ne yɛgyina na yɛde asie yɛne yɛbɛtena ase kenkan yɛbronya